na meche musapo mudembre no ene brason se ye de bremu fi Ahenkan 93.3 FM hano na senene da edikan a wode wafidie ato Ahenkan 93.3 FM dia na meka wose dwumedie no eye fiade bia donko edikosise no mienu ebebo apemo pepepe na ne botaye na se dwumedie botaye nyina ne se yebema wani aba wo so ewon yarewa ahoro a atese bebre yi nyina eho na ya che wo kwan a ohaw no efa so a eba ye be kire wo ne wo be ya wo de bebo ho ban bra ohaw ni mpo aba no ena se wunyanya haw ni bi kran so a de be ne ma saa na wo de begu akwan mu se de be ya ohaw no emma emeto wo so kra na ya wie no ohaw kra ye beka ho asem no se wutie yen ne se wo saa haw ni bi nso a ne wo be ya ne se enimdifo kukudama ye frɛ won badwumade isu nyina no won nyina afi apomuden aso ye ena eba won enimde na won adwene mu edo eno nti no ye bia homatrofo no etumuo na wo asembisa bi a wafrɛ na won so de wasembisa aba na enimdifo ayiwa no na sempo wo se ye tere ye hiem na wokɔ ayaresabea ho na wo so kɔgye ayaresha wo de wo number ebegudwa na wafrɛ na wakɔ na wokɔ a ombɛhye wo kama enti wenom ene ne enti a yede apomuden dwumedie ebrewo efiade bia ewa Ahenkan 93.3 FM so eno ti bomodia se da bia no bemu afidie no ada Ahenkan na Ahenkan de ne panko a ena yede ebremo enti na da yese yede the best in the east na me kai wo say yen WhatsApp any SMS line is 0594841044 0594841044 wo asembisa bi wo hawo bi na hwe na bebia wo no ntimi mfra wotimi de fa wo mekenkan amanim de fo nso eyiwa no afen so mekan me see stream live wo Facebook kona ko search for Ahenkan 93.3 FM ne ye capital letters oba wo behu ye wo na wa share na obi nso a benefit afi wo wi a wo asembisa bi nso a wotimi e de go Facebook emayen ye bekenkan na anim de fo eyiwa no na eneno ye wo Mr Prince Nkroma e wo fie mu ha an adwemu yare e ba adwemu yare dia ene wonim de e wo mu pa ene ye wo Mr De Graft donko ene ye wo Madam Grace Ofosu hima ye e wo fie ha se ene won ene ne won betwetwe enkomo na ene ne dapono so e beka ho asem no e ye epilepsy twi kasem no ye ka no etwere na etwere yi bebre na dwimu no omunim se eyentoma na ye baby before memu dia bebre na se eyentoma ebisi ye to de ma obi wo hwe ya kwala na ne ho ofe bro so dodo en wo to etwere no de ma no obi nso timi kasa maami aware pa wo ko ye won kwa aware na wonya twere ni bi okwa aware na omu hu se be ma ni wo skana na ye de twere ne to ne so ene enimdifo aba wo mo be kire yen se so ye no kre se etwere no ye hwe obi aho ofa ne ato de abono se bo no ana se ye hwe akwala bi onam ho ne hwe na se ne daachi no ebeye yie na se obedi yi a na ya to twere no na ye de abonati ko se pan enti ene no enimdifo aba efie ha sei na mensembre no meko studio bi na makoma mabedwafo nyina akwaba won nyina free aban ya resabia kese na meche wo da government hospital na wo ba ebeka mensa won nyina ya pomuden adwumayefo a wo hwe adwenmu yare na no mo abeka mensa aye no mbetwetwe nkomo afa etwere yade apotokasem broni efre no epilepsy eho mepacho me mama kwa aba de ba Ahenkan 93.3 FM so yeah amnes yeshi ayache no correct isi ayache pa ye di hide and seek na che na isi ade mensa ka mo me betwetwe aba rough yo me pa che ne dapono so eye epilepsy anase etware ana etwere papa Mr Prince ye ka se etwere eye de bade yo my menes that's pa senya waka no ye ka etwere a nipa bebre nim se dia ye de ma no dansana meba yare no so no ye misconception senia ebinom susu ebinom dwen edin bi anipa bi edema because of the nature of the condition senia te no wodi kan se ebinom susu se yare no ntoma ebi nso se obi saa na wokɔware onipa na eche se won so ba benya yare ni bi ebi nso kasa yare ne yamronsam yare ebi nso se wo saa yare na ensesa wodi nkruma
ensesa wi mojanam that the say a ho aye tuntum anasa se be ho aye tuntum ensesa wi didim afa aduane a ade a che so ensesa onipa no odi ebi nso kra se wo sayare bi wo so na so koware obiana na ase be ma na wo a wakora no nso benya bi afa ni ma on be nyina ebenya sayare enti ebinom susu edin we nyina edi ma sayare na sani a woka no ye ka se etwre yare a etwre yare eye yare a eba onipa no so sabe ye ka onipa na dwen yare no te se electricity na waya ni bi ato chima wonya so ade na epipeja enti saa eja no pepa no saa na yare no yete ewa dwen ni mo enti obenya saa yare de ehu ni se onipa ne nipadua nyina titru eba ode ne nipadua nyina bofom na afei osensen ne sensen yemu no obehu se ehuro bi firi nanumo eba ekoyesa sometimes otimitiam owani bi a saa ne no pia ohu se onipa no wo saa yare ne bi na afei obeda fom edi ne nipadua ne abebobɔ ho at times od ne ti bebobɔ ho obesensen saa ne man be firi no ba na afei ne krakra mu no a kyere so a 30 seconds to 1 minute na apere ne saa de ni nyina edi aba awieye eye toa so a na ye beka se onipa no ewo saa etwere eyare no Jo meda se ye pa Mr Prince Nkroma na ebusuafo se wutie dia na ya Ahenkan apomudin medwumedie na wasungu so a wutie ewo Ahenkan 93.3 FM esono ene menye nimdefo awonimde efa adwenimu yarewa ho na ye kasa afa etwere ana etware ho papa akasa wachira de kodi a etwere no eye na mekọ Mr Degrafto na makobisa ne se ensenkyere ni ben sa enu po emi se papa aboboso ne mom de ben niema ene kofa sa etware ana etwere yale eba na meche causes of epilepsy yo ya das antenes we dey answer na mekọ niema ye kofa bada ma me san kyere ade ba ko mu kakra ewo de e friend epilepsy na nkasa once me break kasa no ochi mu se electrical discharges ana se o hwese electricity ese ye na dwuma na se ebi to fa ho ana se ebi kokoka bia na aye pepa saa eja no nipa bia wasetire mu eye den ansa na obefi atasfo asase su na ye nkasa wonya saa yare bi na mum ye wo seizures ene ye wo mefa ne se epilepsy na nkasa eno na se anya den a wabra bomu de saa de we se ebi betimi ato ansa na se bia eto ne nto ni agina so akase saa yare no obi nti saa no na me de kọ yewo ahodo ewo ho aye types na ansa na yakokọ so no eno no yewo idiopathic no ana cryptogenic aye brofo kase bia ye kana anti eno na ye chimu a ye hwese eno na nkasa no ye nhede ni ade potin a de saa yare we se eba eno na free se doctors na ye hwehwemu e so mo ye nyina e fa kwan ani pakro no fa so a onya saa yare nenso ekwa saba na chi ne ye ahwa hu se ye hu ade pote a ede saa yare ne bai na de etoso mi no na symptomatic one na eno na asese yi betimi agina so akase bia na ono no de na accident bi eno nya ya cells na se electrical discharges no I won adwen mu no ebi etimi torch ma ekokoto obi so a ema epopa eja na etimi ekokofa saa yare no ebre no obi so de wo ho a bia na sebi onya yare kakra bi ewo na adwen ho ama eye cells na se niema na ekeka ebom a ede adwen ne ye adwuma se de si ye no ekuro bi ekokoba ba bi na ekuro no wuye no eho no antimi anhiliye ana se ekuro no ni dwuma ese ye na ede nipa kro no ne tibia mu ekoyi no antimi ansan anko ne tibia pamu ye nti ene se scar aform in any of the brain cells no ebetimi ama yare no aba obi so ho yare bitimi bono a ye yare den ema ahohye eba no so bebre se no so se yanhwe na se yansi anokwan ye high fever no ebetimi ama yare no aba ye hwe mpanfo mu so a yetimu se ni moja num sisi na esese aduane ne nsuo ne moja na ese ko nipaduanum no ekọ adwenum esan de basere be betimi na adwuma nyina no se entimi anye a ye sa stroke na a taiba mpanfo so na eno betimi ama sa oha no aba na ehu se nipa nso wo ho a onyi kọ wanim no na nipaduan na kwa no so nyia na eno so enyi kọ nanim
a dementia no eno so kɔ nanim kakra obetimi anya saa yare no empo nso kura no sɛ nyankopɔn si bɔɔ no ebia ɛkwan yɛ sɛ nka fa so a wadwen no esi ɛhyehyɛ yie ansana wanyi ama yawo aba no ebia ɔha bi kɔkɔtɔ kyema wo ho na sɛ ama emframa antimi ankɔ adwenum yie ama na anya na adwuma yi a ebetimi de ɛno aba na ebi nso ho nso enuro bi a yɛn ankasa maamefo samre yɛ afa nyensen no yɛtimi de hyɛ yɛn ho dudo nom ne nneɛma na ɛsɛ sɛ ɛkɔma akwala no ɛkɔkɔgu ne so ne ade na ɛno nso betimi de saa ɔhaw no nso aba na obi nso wɔ ho nso a nneɛma bi a ɛbɛtɔtɔ kyema nkakra ɛwɔ n'adwen mu no ɛno nso betimi akɔkɔfa saa yɛre no nso aba. That's ye pa Mr. De Graft wacheche kwan bebre a ye fa so enya saa ohaw a ye frɛ no etware yare na odofo me kai wo sɛ eya pomuden mre dwumedie no asongo so a wutie e wa Ahenkan 93.3 FM eso no yen WhatsApp ni SMS line ni 0594841044 0594841044 and afin so ye stream live e wo Facebook obetimi akɔ for Ahenkan 93.3 FM ne ye capital letters so be hu ye wo ho na we leave you comment na wa share na encheche pa ye koso yi nso wetimi etie bi na ode abobra Mr. Nkroma me pa chom pese mbisa se ye wo mu nchichemu bi se epilepsy ye wo types bi wo ho a e wo se nipa ehu na wo ebi ye na we hu se we e na ye me na we na ye me okay but as ye wo bisa e wo ho na courses na pese nka me de to bi ka ho me pa chom na me ba so enema bi a ede yare ne ba ede etwere yare ne ba na me bra ka bebre but the medical no say another school of thought on so say you were primary factors eno ena na wo kire say on sheda hu baby yare ne potin efre a eba oma ye all sort of lab investigation and so omo ntimi hu baby potin efre ba secondary no you were secondary factors and na sometimes our boss say sometimes a bit me as a result of conversion ye be wo abofra no foforo no ye wo yare bia friend say nya yare mpo friend say soro ben say soro aka abofra no saa de na taye ne mofra brema na omampe anhwe amfa duru a wo say ye de ka kora no anka na afo benyin pempenso bi no na wanya the effect of epilepsy no na wanya saa yare yi when su twemu a ensan ya yanum ya sometimes be hu ne bia na onipa no anom nsan na ma na dum pempenso bi a chese ahamrachi ono no nya ne face ekokoto na wanom enti ba bi aduru na akoduru ba bi a eye dene enti obi ho abehwe ne bia abusua no yebeka nse genetics na yare no wabusua nim wanse wabusua no no ade bi a obayi a ebetimi watwe watum no eye nsa enti obi timi de nsa no na ye ne de ya diagnose say alcoholic seizure na chese wonu nya ne de na as a result of too much intake of insano na wenya etwere eyare ebi nso ye nya free delay in labor openfo na awaka no owofie yere na chem e wo bere wo sabofre ba bonten abeka ne sa asphyxia sabre na so na afei ya na chem de na free fia bedru hospital oba ye ne bere wo senka ye yema no because of a delay wo fie ni ade nti abofra no bedru hospital beka se be man obre ni ade ye beyi no na ebia na obehwe na etire no ho ba bi aka ya mpe anhwe ne ya nsunsan so de ba etimi yesa etwere anti sane ma we nyina eye courses no bia ede ba na ya mame ebisa se ye mu ahoro na ye no kre ye was simple seizure and na ye was complex na complex no a common one na a tie nkrofo pa wonya your friend say generalized seizure and as a grandma epilepsy na eno na eka onipa na se wo ben onipa na wonim se na yare ne tia se onipa no te onche na ebeba wanka sa ohu sometimes obetiam eni bi beba se ne no kire wo se onipa no yare no eba de atosmi no eye nipadua ne nyina na wode bofom ema wo pre enti ebi wo hu say yes ni tikrat mi bo ho ma ni twa ena wo tofom so nipadua ne nyina ba bia e pre bi no so free ho a esi kura no obi ho a otimi jonso gu no ho anase sabi otimi ja na nan kura gu no ho
obi nso wɔ hɔ no ma at the end of the day no uhu sɛ fomi nneɛma bi free na no mo ɛɛba na ɛbɛ wie kura na ɔda hɔ a sometimes otimi fam kura da anasi bi hɔ no ma na wa n'ani so ayɛ ne krakrakrakra nti sɛ wo pɛ ntɛm ka sɛ wo so no mo sɛ ɔde n'akɔ a otimi kura bɔ wɔsima na so otimi sɔre sɛ wo dwane ɛno ɛwɔ hɔ ɛna yɛwɔ petit ma no ɛtai ka ɛmɔfra especially a school way ebia na teacher akyerɛ adeɛ a na in the course of teaching na ya adɛ na ba nti mpofrim na akora no ne wura fi ne ho ɛna mo sɛ ne wura fi no nti teacher no fi sɛ ebia wɔkyerɛ deɛ na abɔfra no wɔnhwɛ hɔ anaasɛ wɔntie wɔbɛtumi da fa ho abɔ no saa nanso ebia ɔkyerɛ no mu ana na ne deɛ na ba nti deɛ wɔka yɛ nyinaa no amfam mepakyɛ wo na kyerɛ sɛ petit mal ne deɛ embɔne nhwe dabi okay ɛno deɛ wɔntɔ fam all of a sudden na akora no ɔkɔ off nti abɔfra bi hɔ a ne maame soma no kɔtɔ wei brɛ me ɔkɔ nyinaa no wɔka kɔ sɛ wɔgyae kakra bi a ne maame gye kɔtɔ wei brɛ me ana ne deɛ na bae nti obɛtumi akɔ bɛyɛ 5 times ma wɔka sɛ me ntɔ den wanhwɛ ya wɔbɛka sɛ ɔba no wɔdi agorɔ ebia no kasa mu a wɔsoma no na no ɛna yareɛ no ɛyɛ wei ɛbaeɛ ɛno nso ɛwɔ hɔ saa aha jo abusuafoɔ yɛ sua adeɛ na kyerɛ sɛ twerɛ epilepsy na yɛka ho asɛm no mpɛn pii no yɛankasa yɛadwen na yɛnya ɛfa saa ɔhaw ne ho no na papa ma yɛte aseɛ sɛ deɛ bi ɛnyɛ saa koraa ɛyɛ adwene ne mu na sɛdeɛ wɔka no bi wɔ koraa ɛba a ɛno ne gyaa nipa no koraa refree asɛ wayera walɔse concentration yɛkɔ so bi a wo ho enti wotie a na wo nso wode bi ɛto kotodwom na daakye bi wonam na akɔpie bi so saa wahu adekode a ɛyɛ mepacho ye wedro ho yo medase yare bi e wo wiase bia de mama na dro ho yo na emprem bebre no sane aye kire se nipa bi trimu susuye ne wodwenti because nipa bi susu se eye ntoma afemran sam yare nti obi nya yare first a homo ye ne se ye tide nipa na corporate cam anase ye try se ye be ya habendro ho bebre edi ama wo nipa no habendro no ema yare no enko ema yare ni nyai yare no sometimes ebe chronic ebetena wo nipa no so na emom emrofudru a yede ma no eboa ema senia esiba no edru ba bia obi o ha be 3-4 years kra na wonya attack no na chese wo ye na adwuma entina duro ho na duro ne se eya wo sa na ye hwehwem ehu se sa yare no bi na wo a de di kan ye de wo to sa ye duro no so na edo ne de se obeda so a mfie mienu mfie miensa enye malaria ye wa nansa wonya nom atemetal infant no enye wie 3 days na chese 3 days na mowa no omawu afuru mo ho ato but yare away treatment no eche nti obi beda do no so 2 to 3 years a onya ntum senia doctor na se na se ne ba kire no pepepepe no obedi so saa na waye obi timi start ebia onum ano na yare na ba ose edro no nya dwuma but se obi wedro no so na wonom a ye woni eme bi wonom a nipa no ya yare no betimi aba wo dedro no so nom na se malaria eba wo ho a etre se wo ho ye hye to aso ne ade emowa na ewo mu no kosoro nti ema yare no etimi kura ba afi yare no so mpe akomche nti wakọ baabi na ye twa fasting amawa de ono okoya na no wagye aye na wa yare no wo so de na wudidi na wo de nom waduro na aboa na watimi agina yie obi wo yare bi a ensese wo ye dwuma bebre ebre wo ye dwuma na bra na wa de wa home afei wo de sa wo nipa yakogina ka conference wo nkofo wo mu yobi o mu sro height enti wonye gina de atinti so no hwe foma na yam kura hye no ayam hwehye keke no kura timi ma yare no eba enso wo behwe na ebia wo nipa no o dedro so a wonom enti no kura eka ho enti so obi wadro no so a se niema se ense wo nipa no wo ye eso make sure say at least 3 to 6 months bia no wa fan sunsun no fine afi obedi di yie na ye kasa yare no mpenipem enye se mpenipem onipa bia akra ye ma program na ko du nipem na wo kasa o start so kasa obi hot me body scott ansa na kokakra na afi boys na ye dey esisi so because of nipa dom na wo hu no and sometimes nipa na e wono so no wo hia se dom sa na yam na hye no na prekope no na yare na ba ti mama ye duro e wo ho e ya brofu duro a onipa na da so fine na otie ni a doctors ne be kan bibia eboa no e ma wotimi ye na dwuma ye ne bibia a wonya ohawo
Jo, otimi eye nedwuma ye ne bibia wonya hawo Mr. Nkroma medase ye pa meko Mr. DeGraft or Mr. DeGraft yesi obi twa na no ntesuo e ka wa wobenya bi eno nti no obi e free soro a wahwefom bom na nipa nyina dimirika obi e dwane no kura bi wom epilepsy anase etwere yare eye communicable disease a sai basabasa na asemu ejina ye we community si we me sure say enye den de obi ehu obi a o twa sabi yare bi e won so kakra nti ode ye hwe na ye nko ye chi se nipa na otwa ye akokoso ne mu a oma opagya na ma tenase ye misa se ne nipa no yare no wanya bia na so nti ode ye besre yare ne enye ade a ye ka se ne hunsuo ana se ne hu bibi e kan wa obetimi enya yare ne bi nti ede no sa na ye befa kwan we so asre se uhu se obi bibisa etuna obebo homode na waben no na se ebia ade bi wo ho a otoso a ebe ha no ana se ba bia ogina no enye adepa obebo homode na waboa no na wama no de ne ti ato yie se bi kura wo nan so kura na beba ne de ti ato ana se ade bi wo ho a ebia emu emre a obetimi ama na de ne ti atoso a omfa ne ti emobo ho na onsan konkonya ha foforo bia nke besre se yebema yani akọ na ya hwede sa amaye ntini nyina na megina so akasa yare na enya yare a esai na mefa so ede aka we se ansa na yare no kra no ninsinsu anso bedadi ama de bra prince chemu se ebetwa na hwe ho ne ade no niema bi bedadi ama nipa na hu se me yare no e ba beba nti we de ebesre we yakoma nyina na afa su kra sa akoma omo ankasa yare no ewo omo so sisia no yebesre obu ho a oha ase ne bofunu no kakra bi saa oha ase onhyede hu niema yie sere osi ne ote ho na na ase ohwe no ase onhyede hu yie oha ase bibi hye ne so ne ho kyere no ase ne home etete ne bibi kakra bi saa obi won so na ne ti epae no obi won so ase onhyeda enhu niema yie nti bibi we se na kyere wo se wo yese na hya ase den ekeka bom kakra nti na ye besre se ohu bibi saa na entem na se ade bi ben wa hwe na se enya ade betimi prewa obekọ fom bọkọ na watena se anasa wada ho so ba ya re ne ba eno a broni beka se beteki ne course ebefa ne kwan so bọkọ se ba ya obeto ho na ya re no aye na adwuma se ama symptoms no nyina adadi se ba ya uwi a bọkọ na wasori ya bra prince di ka chirem se ebi ho ebeba no na obewie na wa confused ni ade nti ho no so mempre ho se obesori akoba bi obetena ho ama wo hu se ise woni so ato han ansana obetimi asori aye bibia na waye nti medika chem se ansana e be hya ase no obehu se ebia woni so ebrew kakra bi na ho nso a de obehu na se ase niema bi funfuno na ohunam so ye obasabasa enti yare ne koso no obehu na se ase nema bi ashase ase jackie movement bi na obody no asensen na ase walu su consciousness bibia wo ye bia onhu de wo ye ohome ne so kra ehutimi ayeden ye bra prince so aka akire mu se ebu ha woni beba ho so kra na wa yeden waja wonsa waja wonan ana se so bi kasa ho kra anya de awote enam nema ekọ so ewo onipaduanum no nti obesore na se waye basa nti ye besere se oben obisa na waboa no o ma ne de ne ti ato ba bi a omfa ne ti emmo ho emma ohaw bia enkonkoba jo medase ye pa Mr. DeGraft ebusuafo Ahenkan ya pomudin medwumedie ena masoguso moti wa Ahenkan 93.3 FM esono ye de brofia de bia dronko e de kosise no mienu ebebo apemu mesa kwa Mr. Nkroma ho sisi ei maami bi tie yen papa bi tie yen sister bi tie yen bra bi tie yen wahu anase wate se etwere yare ensai na emomo ne obi tifie a wo twere ni bi enkane no na wonim se science na eba obia enko ne ho sesi e wahu se ensai e de aniema sa no betimi aye de aboa nipa no na nka bra ebobo so nso wanka ne nyina enwie enti mpese wo ka management ni nyina se nipa no yare na ba no den ne sese obi oben no oye no de boa nipa ne ma bibia eye pepepe yo bedase sene awoka no emse woni obi e wo ho efie anase monam kra na impofrima wo hu se woni pa no yare ne ba yemfa no so ti esoro baabi
wahu sɛ ba na ɛwɔ sɛ wobɔ mmɔden na wosɔ ne mu bɔkɔɔ na wode ne to baabi a ɛhɔ yɛ na afei wa make sure sɛ adeɛ biara epira onipa no ebi ɛmmɛn no na afei ne ti no sɛ wukura ntoma bi anaasɛ deɛ bi a betimi abobɔ no fan a na wode ato baabi a ne ti ne wɔ no sɛ ne bɛyɛ a ɛnam sɛ ɔde ne honam nyinaa bobɔ hɔ nti etire no nso bɔ hɔ na etire no ntimi ambɔ hɔ na amoro so amfa haw ambre no ɛkɔkɔba saa so nipa no ebi a nipa no abɔ belt bi anaasɛ tie bi kura a wobɛ make sure sɛ wobɛtwetwe saa tie no ne belt na walusu wabiebie ne bottom so fine na afei mframa atimi afa no ho ɛwɔ bra biare ne ɛkɔso no na afei wabɔ mmɔden atɛne no nipadua no ɛde nato left side the entire yɛ ne saa na sɛ ɛhɔ no ɛyɛ easy sɛ ne efiri na no mo ba no nyinaa no etimi fa hɔ etimi egu form kama efisɛ one position yi a ɛno kura etimi choku no minim ɛma no ɛfɛm kura ɛhwere ne nkwa na afei wayɛ ne sei no wabɔ mmɔden agyina no ho bɔkɔɔ akyere so a 30 seconds to 1 minute no apre ni nyinaa ɛbɛba form na afei wayɛ din ahwɛ no obi hɔ yɛ saa owie a fɛre wɔ hɔ enti deɛ obɛgyina no ho ɛbɔkɔɔ make sure sɛ wɔmfa dadeɛ bi anaasɛ spoon bi anaa wɔn nsa ɛnkɔnkɔhyɛ nom kɔfoɔ yɛ a wɔsi o mamefa knife bi spoon ɛnhyɛ ne nom na anyɛ saa wɔka ne sɛsi so saa bere no deɛ ɛkɔ so nyinaa wɔn ho hwee enti wode wɔ spoon no kɔhyɛ na wɔn nsa ɛtofa so ahụ sɛ saa nsa no nyɛ wo dea ɛbɛte sɛ ten ɔbɛka wo a wɔn hyɛ da ɛnka ho enti wɔn nsa no bɛte enti saa deɛ no ɛkɔ so a yɛmfa biribiara ɛnhyɛ n'ano yɛnyɛ ne hwee ɛno ne sɛ obɛgyina no ho na wobɛ monitor no bɛhwɛ sɛ nea wɔyɛ no na ne ti no ɛmmɔ deɛ na wɔlusu tight we biara belt ne bottoms no wabiebie na wode nato bi fine na afei wahwɛ sɛ wode nato left side deɛ ɛbɛma ɛhuru no a free na no mo ba no nyinaa ɛbɛtumi agu ɛfɔm fine a ɛnkɔ choku ne minim na yɛmfa ɔhaw ma no esi a obi wɔ hɔ a ɔfɛ mu da nti ɛwɔ sɛ wogyaa no na ɔda obi wɔ hɔ a na wayɛ mmerɛ nti ɔbɛtena kakra ansa na watumi asɔre ɛyɛ sa no wayɛ confuse nti esi wie na ɔka sɛ wo so no mu asɔre a ɔbɛtumi kora bɔ wasom anaso ɔbɛtumi asɔre adwa no nti ɔbɛgya na afei wabrɛ bibia si a wahu sɛ n'ani aba no ho so no na afei baabi anwea bi wɔ ne adeɛ waboa no aprapra na waso no mu na wode nakɔ sɛ hospital bi bɛn baabi a ɔbɛtumi ne rakɔ sɛ fie nso ebia na wɔn nom ne duro ne bi a wahwɛ ama n'aduane adi na afei wanom duro ne bi nti nyadeɛ a ɛsae adwuma mu nyinaa obi hɔ etimi basa ɛbasa wo bɛn na saa ne yɛyɛ no ɛne kayɛ de yasoso bi bebree mu kayɛ de asai yɛ de asai busumafo nyinaa kayɛ bi dada yo abusuafo ɛyɛ ahenkan apɔmuden mredwumadie ɛna masogo so amutie ɛwɔ ahenkan 93.3 FM yegusua esua adeɛ ɛfa epilepsy ana ɛtwere yadeɛ ɛho na yahomatrofo no ɛyɛ 0201944485 0201944485 0554820910 0554820910 wobetimi afre wo franchia no eye wapɔmuden na wagye so sɛ ɛwɔ me amensɛm na wode wasɛm bi sɛ bi ɛfa deɛ yɛka ho asɛmi aba abetudwa na enimdefo ɛde ho muaye bi a ɛwɔ bia no ama ɛnɛ yɛkasa afa adwene mu yareɛ a yɛfrɛ no ɛtwere ana ɛtware ɛho Mr. Nkrumah me saba wo biem na mabisa sɛ me ne mabɔfra keto ate ɔwɔ bɛyɛ bosumi nsia de kwa akɔpem efie miensa so na mɛyɛ den ne mehu sɛ adeɛ ɛyɛ me bɛyi ɛyɛ tware anaasɛ ɛtwere yareɛ ne bi ɛna ɛyɛ no medase ya bibi a yɛfrɛ ne sɛ ɛsoro no tae ka nkware yi ɛno wɔ hɔ na ɛno ne si a within a short time na saa deɛ no happen mpɛn bebree no ya odi tumirika bi okra yɛ sɛ yɛn dan ne mfa ne timra form that is the common way a traditionally nipa ne bebree anima muka na epilepsy na kasa no eba wo nipa no so a so ya abofra betimi anya generalized one ana so betimi anya grandma wo mo saa no easy kra sɛ obi ho obi deɛ ɔso ɔyɛ saa ɔpagya no afei di na short time no ben saa fa ehuro no efiri na no eba saa afei ɔso yɛ saa otimida nti esa obegya no obeda na no sitina
no apeduane bi e de ama no eye san so bi ho na o se ne ho etimi ye de ne ho ye hye e kakra enti saa de no a eye na ema huru no ba etoto aso no eye easy se obi hu se eye yare bi e na eye me bei oh okay yo any about time masumu a masumu obitimi ba me ba no ase ya na ntasuo na no twa eyi onu po nka se eyi na no twa ntasuo saa na no twa ntasuo sen papa keka ne nyina bo se wutimi hu se akwala no ne afiri nanu mo ba no mpo se wonte wo ho ase a enu nti na yaresa bia ewo ho no fane kwa yaresa bia bi eben wo na ye nhwe no ntempa se de be ya yade no enkoye kese bra abofra no enyini na nkoha no the earlier the better na wo de no ekọ yo Mr. De Graft ede ba niema saa eni ebetimi aye ede aboye ho ban afiri saa yade we hu se de enko bakra yo medase Antenes we de na mefasa akwanya we so obo niema ba akoni mienu so ansa ne akokwan a ebefa so a ebehwe na yesi yare no kwan aye no se obi wo yare bi na so wo ifia niema bi etibi ma ekokotwe yare ne ba intentem yes our triggers na triggering factors na ye bra prince bi bobi na me de akabeka ho se de be ya ebekọ kwan ebefa so ebebo ho ban yare no se de city ni nti aya se obi eye adwuma pi na so wanye ne homo a na homo ya aye stress no ebetimi ma yare no abantentem impose kura na owadru so nti ye besre se oye adwuma na so hu se wabra jai na je wa homo se de be ya ensan konkotwe yare no emba enna so ya de hu hia pa oda no kire se nipadua no dwuma ekokodi ye nyina erese se de be ya ebesan abo ne homode na afa dwumadi esada nanim no nti se obi ho na se onye na home ana se onna eno so betimi ama yare no aba obi so de se light yes our bright lights and disco lights no on se ase yes our flashes no e fa ni so 1 2 1 2 1 2 na never no se na de na eden na akwakofa na aba e bra prince di ka che mu se enya de a epe ekom nti we obi a ota e kire kom a ana ma wo aduane se e bia ya ma wo se de obi ho an se wo ye se yare ni nti menya faster na se bisa waka achim ma obi nya faster ne ma omo empire ne ma na wo hweso na nom aduru na e ade a ebeboa na face kura na ye hwe na se obi a otatwi moto na se bicycle na se on hye helmet am from ne fa ne ni so saa no eno so betimi akakofa saa yare no aba yo medase na ma fa akwanya we so ahwe kwan a ye befa so a ye bebo yare no eho ban emma kura ye bra prince ka free form ha se akola esoro yare ataka no ye besre abatan no yare no ne pempen so pi na ye hyase free enkola no ye besre akola na ye den a yare beba obedi form agro ne ade ne ho be ye hye enam nete ne niam a obedi ni akokofa yare nketenkete bi aba no nti eno no sa na ye besre se akola no ho ye hye memfa ne ntene fi ema ne mroso edro no kra wato a ye para na se edro foforo bia na achoro ho se wode ma akola na se nam yensa ne ho anto na fa no ko hospital ye besre ye ma ye ni nko ho bia na yare foforo bi na ekwakofa aba na fever na dikan century dikan da dia ma ho se yare we si na ekwakofa aba to the para na ma na ene ochina na de che a ne ho anto no ma fever na ento aso sa fa no ko yare sare bia sere be ya convulsions no eko nanim no ebeko na ade ohaw bi abre adwena ma akwakofa epilepsy no nso aba ye besre abatan no nso ye besre ma mefo na omo afa afuru no se obehwe na wadidi ye na ahodinro a sese akwala nya ewo ne mpomuden mu ne nyimu ene kwan ofa so a wo develop ye fonu mu nyina akokosi sa abosome enkro no a bewo na ba no obenya ni nyina afiri anuane na odi no na se wani di ye na wanhwe so anye wa homi ye a sa ne ma wo se nyina betumi akokofa aba empo su kura no kwan se akwala na adwen no efa so ehhehye nyankopon ne die mu a ebebo akwala no ban afiri yare bia ho no ezo ekokote chima ebetimi de ohawa ba ye bra prince edi kaka de bia na eho hia pa chim na odi be do hwe mienu miensa enan ewo fie obi a ontimenye awo na wayere ne ho a ebeye ebeba eno sa na esi home akwan na akwala na eso otiminya sere be ya obeba na ne ho ato no nti saa home ne ekokosi a ye okay yemfa ne se home na esi asphyxia na ebeba saa ebre no ye besere
emra entem fa no ko ba bia nipa no betimi age na awo no ntem se de be ya enkonkofa ohaw bia emre akwala no ya etwi moto ene bicycle no nso yehu se uti eta bobo fom a ebetimi ma ama adwen no ho ato chema ti ebeso helmet no yema yani nko ho na yenhye helmet no empo nso kra no yetika mu seat belt no nso yema ye ho mode ha yema akwanhia no de obi anka se mema ne ma ebetimi aba na emom ebetimi aba ho ba se de be ya uti enkonkopem bibia na emfa ohaw so emra yasan ehun nso se yare bi te se diabetes ana stroke ana se visa a ye moja a emube entina emubesi se da ba ye moja ntimi mfam enko adwen mu ensan fa emma no eno so betimi de sa yare na ba nti ebeso yeni di yeni aduane a ahode nro no wom a enye anwa ebekwa akoda nipadua no mu ede ohaw bi abrɛ no na ya ye exercise nso aka won se de betimi atenetene ya pomu ye na ya bɔ mmɔden nso na ya nom niema atese cigarette we ene ensa na ya bra ebo alcoholics epileptic seizures no so eno so ebe ma eni akon se da be enkonkofa ohaw bia emre aduane a yedi ekoye mu ne yenhwe ehu se eho ete kama pa se da be enkonkofa ohaw bia emre nti me yɛ sure sɛ bibi kakra wɔ ha me bra prince so ɛde beto aso yo ebusian for Mr. De Graft anu ato na sana bra prince beto aso na me san na say phone lines no ebiem ebre edru sɛ etiefo wo nso wo de wasem bisa ene wo contribution sɛ wadwenkyerɛ bia wo nso pɛ wo ade to ade a enimdifo aken wo betimi afre 0201944485 0201 944-485 and 0554-820-910 mpacho na mama frɛ no ayentem said ye be ya enimdifo betimi ayi mano entem fi sɛ ye de mrɛ na eye ejuma wo franchia no eye wapomuden na wageme so sɛ ewo me amensem hello mpacho wapomuden mpacho na wa ma wafidie no ne ano na kofo mama me na wabodi ni baby a free Mr. Coos achim so edrum pa cho ho ye so adum na nso e nyame adom yenso ye ho ye pa me pa cho mo sim bisa me nkoman pa cho le open so ya re no pa ya mpa na me to compound hello pa cho ye ti o na to compound na na aba to be no go I leave you on na me ni ti ka me ba so do le mi ka fa na be shi ni mo na bon ka wo ka se ti ne a so se be ya on fa ni ti en sambo ka lady ni o na maguswa ba pe bina ya dina to be family na ni ti ko pa the mokan no kwa na bi ti ama bi se bi ka se ye nto ma na ti be down ko ni ho ma so bi se ni na ya di be si aye na se ri ya so no kwa ni bi ata no o ya bi o bi bu se bi ni no kwa ni la ban ko na na ya ma no ne na nam ka bi e nto ya re na ma ti ti ni ase te ni nto ya ni mu ya re yo sister Coos yenso yeda se wo frɛ ede ba dwumadie eso yeda se e wo adwenkyerɛ so nko a wo de abrɛ 0201944485 0201944485 and 0554 0554-820-910 0554-820-910 Mr. Nkrumah Pacho na wo de bi ka ho fa ka ho mai yo wo yare den na ye be ya yare emma anase emu betimi atete ma yetimi aye adwuma dedi kan yare eye medical condition eye yare a eye ka wonipa na te say bi a malaria yi eye yare enti se kokko basa eye hospital yare aye wo say ye de ko na eno ne de na duro no ye nom eche enti esese onipa no enya bre ade ba ko ne sesa nkrofo ne titiro yare ta wo mo so no aya na be pebebre no
Ebinomo etaye sebe disrespectful kakra. Omo ebiaso odene. Aha, no mani so shedan so de especially mofra no. Nti ekoyesa ma mini timi fa ho kasa bebre. Enyo no a yare no ena ama no ne ama na ye bibisa. Sometimes nature of the condition no na antaya na o mati asiesa. 21 eseso nipa no hweso se edru a yede ma no obefa na brebia. Sometimes obitimi no ma kodu baby aboa na mana ye fine. Osio mi amejai wo bra hospital. Doctor na nurse bia nkan kire ne se onjai no. Na wonu ehun se ne ho ye fine ti wo se mejai. Ese ha dwen. Secondly, ensio etoto se ya awo no etimi ma yare no eba. Nti so obi de dro no so na ebia na yare no eba. Enye se dro no nye. Na momo weda we no no etimi ma wona wo sa yare no. Eba bebre nya ne se awo bebre no ko nipa no mu a ema yare no ba. Nti sometimes it do sa bebre nipa no bebre no omo tie de ba hospital pa. Why? Because of weather condition no ema yesa. Nti so nipa ni di na dro so ehihye bia wo bia onom ne fine. Yedo na ma no se no na nwumre ebia no pa ne nwumre. Baako osio edro de meantime pen no ntima bu ma no mofa. Eche se wakọ no mandados. Endru bia ye se senior weight ni edro no kura etie no. Mr. Nkrumah me pacho. Hello. Hello, my name. Papa, wapo modern. Oh, me am sir. Me pacho di ni baby ofefi. Me pacho, we from Obe me ka through Asmani. Yo, Mr. Obe, se bra Obe su. But yo, bra Obe, pacho mo asembisa enkoma yen. My name is Awurabena. I go am school job. Yeah, that's it. I enjoy you. Doctor Mpachu, madam fi am you working. Your name is Dan Damba. Doctor any change ya what ya no or win. Or renesi. What I win is if I you go brand the book you. I'm sorry, na me. Hello. Hello. Two person who say a chariari ni bia na se den na ye nsa. Okay, bro be pacho ya tipa yedasi ye pa 0201944485 0554820910 Ahenkan pomudem regime na ye kasafa etware anase etwere anase potoka sem epilepsy asembise bia wo bia wutimi ede ba mofra na ye wo mo na edo mu ko we yin ni we ne eden na wo hu woni ho a wo hwa enkoyie esro tai kana na asembise bia wo bia no betimi ede aba ebre no eni free consultation ye nje ni ohia ne credit na wa free na do wasembisa aba Mr. Nkrumah. Yes, it's mama obi a opese onipa no ne hoto no anase yare ne ma sa nipa na nsese onom nsa because nsa eye no so ye factor etimi ma onipa no enya bi. Okay. Ti so de dro so na wo de no so ka ho a eche se wo pese yare no entena wo so a ma wo ntimi nya hwe. Ti se otwe ne ho free eno ho. Yes. Now fe or make sure say all the time we did mremo and say we try come vitano park we see sometimes 12 o'clock what juma we yenti was you near daje sa de we nso empeko nti say wo no medro no na wo san so wo nidi na wo say dro no kwa na wo be no ma na say wo nya bri ni dia ema yare na betimi aba but dro no ye de ma no ye be ka we nyina cho secondly enchi aduane bia ena enchi enamo bia me pa cho hello. Me paso wa pomode. Jamia. Paso di ni baby ofefi. Ni wana ne. Yo, paso wenchi fo nyina ho ye. Ma me wo nyina ho ye. E de nyame ase, paso ye tio. Ma me na owo ye no. Na da yare amugosi le bi ewo nkwara nso pa. Na eba we do wan ko jina park wa no ni ebu nso ebu so sana omori so ai den atiwo e ti etu wan san ye do wan ko hospital na ye na bi fie se eyemoa na ho na mbe ni se no kura se eyemoa na se e pacho eyemoa de ehi bi ase eyemoa wo ye fun eyemoa ketu we ye fun se sunsuno na se son yo eja enim de fo wa ha obeyi wa no
yo me da Miss Omeda say so free at the badge medi so but you say any questions me no Entibra Prince Ekaseria na say Yashasi a yano Pacho twas yo better say to say na me kan sana ensa no emwa we nipa no e so twe ho free ho ena yare a enchi bibia ebia na wan kasa ena ebia aduane bia na nan bi wo de kawa no a wa hu se enhye da amwa ena be kasa wuchi na say ye be kasa yare we nti mendi we de enye no yare na mfa no ho ba bia te aduane bia odi enam bia wo bia obetimi edi obetimi are sese ba de ya chenso aduane adeche obetimi edi ni nyina enye ne fare bai ti so no mo edro pepepe ni aye kire wo no na no pa nyumre wo ye no fine wo didi fine wo ye bibia fine o ma dwundwun bia enhye wo so bosome miensa ensia wano mo edro wo ye senia ye di so bibia wo ho ba bi ya wo ya enye sese edro yare nti wo no edro bia obetimi do insurance ele akọ hospital ebi kura be hene bia malaria bi kura na aba wo system no eno so etimi ma ne ba nti ye treat e no a o how bi eni ho obeye fan ya obeye wadwuma fi se nipa bebre e obi but because of omudi omadoni a doesn't oye na dwuma eye ne bibia empren bebre mo faransa na wo ma me no ma san mo school se wo me ama wo magia school da bi mabofra ne nko na fa no bra hospital na ye mfa dro no ma no ebebo na mabofra na timi awie aye ne sese wo ye show yeda say Mr. Nkrumah ebeboa amabofra no ewie etwere yade enye yade enu ntie wo say ugina so edi yi uba efi school mu anasa wo ma uba ejai school ko ebe ha abofra ne dachi yesremo etwere yade ewaduru a wo no ma obetimi de asoso ano se de be ye nkoye kese. Hello good afternoon me pacha wa pomode ene ya gina so ewo mia mensem mpacha odin ni baby afrefi mpacha fe ma bra mi frefi aseme yo sister abna seni mpacha yitiu mpacha o yare no me na me wo bedi ne ka chire na onya wa na half no na yare no e ba ni so enso nyame adom me ho ato no na wo se esese wo san no medrum se no 30 years na me pese edro no osanum bi ni bisa se osanum bi ma na se mama me pa che wo wo de ne kwayare sabia na de ne to edro so ana me pa cho ai enti wo ja edro ne nom no edi mfie be yesen a so 10 years kraba yare ne mabiem me pa cho de 10 years ni yare ne mabiem okay me pa cho enim di fo a ho be na pa cho ba no wa wo me pacho ai okay mpenifo wa ha obeyi wa no why mama yeda say so free badge media so 0201944485 0554820910 mama calls nimra afrefo no mo fefremra kietimi fa afrefo na mebo 210 na nka bre na aka no na enimdefo e de akyerɛkyerɛ ensɛm ni nyina omu de ebua ni nyina no kama enu nti no ekwan da ho se wobetimi afre abadwumedie so e was 0201944485 and that's 0554820910 0554820910 and 0201944485 wobetimi afre na wasem bi se bia de fa etware ana etwere ho a wo de aba ene enimdefo ma yate ase se etwere ana se etware no enye sunsum mu yade ne mom ya adwene mu eyare a ye hwe e wa yare sabia bia ye wa adwene mu eyade enimdefo ewo enu nti no wo asem bi se bia betimi afre ayaresa bia bebre na etwa ye ho ahia ene nyame adom ye de wona wo hwa adwene mu yare akokọ mia bebre asa wo ha obi mpo a wo bekọ confidentiality bibia wo ho onko kan wasem nkyere obi one ne pe muntem asem obia enti bi yo Mr. Nkrumah ni odikan ni bisa se do anadwo a na nadamfo ne da no omo ore ne sensa em se ware ache opese ohun se yetwere yare ne bia na se den ana medase said the no answer na yebeka so bi wo sa yetwere yare no eneme bi obi hu wo sa woni pa no ho na the work I think say may experience be pain na obi wo that yi na enye eno no nye etwere yare dem ma kwede say wa practice ache
enti ohia se ombeboa no na obijai so mu hu sa at least say so mutimi ebobo no ekaka no na omo mpayanso ma no but enye etwere eyare ade bi unse obi ye bibia na echa ebeka ebeye part and parcel of onipa no ne life. Okay. Yo. Can you listen? Yes. And yes, sister so ofanane. Ose sonsuno yes sonsuno timi de tware yare eba. Yes. No ka some de ku gina akora na basa. One de ma akora enya conversion na o ka sa ya na yes am de ku gina hwe nso gu so. One ebi ahohire. Sakora ho ye hye ebro so a eno na de sa conversion na eba no eye ba ko. Akora bi okura be na pneumonia. Etimede ahohire no edeba. Enti the all canon so ye betimi aka se no so ebi ye ka ho. Yes, in a way the tepid sponging no more ye no. Yes, tepid sponging e no more ye no. Omo de ndem say ye pese ye de nsuo no man kasa. Na me ho ba no. Ebro so dodo. Yes. Enti ahohire no eye niam bebre. Enti enso no so ebetimi eye factor. Abetimi aka ho. But apart from that no, yare ngeti ahohire bebre edi conversion ediba nti de o kan no ye beka se no so e ka ho bi but ye mfa nka se ne die na esi ye ni nyina eye mowa esono bia ne ne die a e beka no hospital hwehwe mo no e ne be di adanse ye aka se we die no ye we ne de bai anase we ne de bai sa anya sa de ne obeka se de ye besi o bia ye sonson ne de ba nti ye se basa won fa ne hospital na ye nya doctors approval said the results no en trese ni die we die ya ho hire na say eye we yo yes sister Awurabena so our free asana no say akwala de nya 1.5 na say yare na started na say wenyi edru ni mpanyi fi so a be 10 years ni hu say ebi abasada de say at least yes ya tesa na no che say yedru na ye de adwuma no ye adwuma pa ye da na say nsupi tina obi sa say bi obetimi akoso afadru no biem ye besre se yenka se omfa nemum ka ye bepese dakru bi oha ode omra na omesran ne ni ehon komonti de obia ye betimi afa afri eho okay yo 0201944485 0554820910 yuguswa etwen ofre no na asembise bi wo a mode aba na animdefo eyimano ene eye twere mepacho dasene ye ba na ye be kasafa topic from why ye besrese mamu mfre misa questions in fair twere ho because the be bia no ne ye hwehwe nsemmisa efri ho enu nti se eba ne be ya de fofo na afre de twere questions ba ye be kato ko no nti me pa cho o asembisa bia fa twere na tware ho a ene ya na wafre na wo de aba enim de fo no e wa ha e bia na next week no ne oba betena ha no e bia ono wo hwe ani ana hwe aso nti ko fre na de twere ho asemba o ntimi nyi wa no nti ene na enim de fo no wa ha no na wafre na omo yi wa no pepe ama bibia ada din Mr. Nkrumah mpacho education kakra my education kakra na emwa yen ni yetiefo nyina na yenso yentimi ma ye ho emra ye ho so wo yare aye ka ho asemi yo nti de adisua kakra ye beka de afa yare ye ho se obia yesono kwan ye ofa so de ne de ba na obi ka se abusua no kra ye bi nim nti ye den na obi konya bisa ene na ne saadia ye beka se ye monsam yare eno kre eya kwa horo bebre eno bi fa so nya bia na ne de no kra be na bia onya na wo mu se ne na ye kire no delay in labor ene kofa ba ye ana se bia na accident bia wonya se ye moto se ye bicycle na se ye car na osusu se anka ne nipadua nti one pound sham fanko hospital ene bia yesa sometimes ma maybe say on the 60s later cra na ohun edine start no e say with the history no say onya accident pen but one pound hwe na busua no nso ebisa ewom nti no na ewure ma na ono no so na ababedu tini I can say etwe no yare ahoro a edoso a yare ni bia ye beka se bia mojabroso esituri yare no eno nso yare nti se kokko basa de di kan no
yɛmfa yɛni ɛnkyerɛ hospital na yɛnya hwehwɛmu bebree ebi wɔ hɔ a wɔbɛhwɛ na yɛbia bibi ketewa bi nanam so a ɛde bae ɛno no ho ne ntɛm na wode duro no so no a ɛntɛm paa na otimi de ne ho otimi de ne ho yɛda se Mr. Nkrumah Mr. De Graft yo na we de me fasa okwan we so asre ye bra nom ye nuanom ye maamenom ene obia ye omoye abibiduro asofo ne obia oka ho no yesre ye ne mu ene ye adwuma ebom nti ye besra ye nka se ye gibo adwuma nemum aya na efe se nyina ye adwuma bom obi ba wo nchen na se sa yari aya bobosu hu sa nsusuanso bi wo ho a wo de empire ne ye nka se mema ne nye fasting no yɛmɔ de ayɛ support no mane mmɛgye aduru no na yaresa no emra na gye wani munyam na de toss na ayɛ na yɛ wadwuma no saa mai yɛbɛpɛ saa pa ɛwɔ saa ɔkwan no so yɛbɛsrɛ abusuafo saa obi a wanya yare ewum saa mre ɛna ohia wo mo a saa mre ɛna ohia wo dɔ saa mre ɛna ohia wo mo a ɛwɔ bibia mu sɛ na duane dim ebia na yare no no de na ba ontimi nya hwee nti ontimi nkɔ na adwuma so enkonkɔpɛ bibi kakra nto no botom ɛmfa hwɛ ɔdo na busua ti ɛbɛsrɛ sɛ yɛma yɛni ɛnkɔ mo yɛnka mɛn ɔmo na yɛnkyerɛ ɔmo ɔdɔ sonko sɛ bɛyɛ a mpempi no ɔmo nso bɛhu sɛ bibi sei ɛwɔ hɔ ma ɔmo sɛ bɛyɛ a ɔmo mfa awerɛhoɔ ɛnkɔnkɔfa yare foforɔ biara ɛnsae ma yɛbɛsrɛ ankorankora adwumakuo nom ɛne asɔre na ɔmo wɔ saa yare ɛwɔ mu no ebia na ndɛ ne ho akyerɛ ne insurance wantimi an renew anaasɛ bibi saa sɛ bɛyɛ a ɔde bɛba hospital yen kai omo yen ben omo ni emisa omo haw kakra na sa sorry no kra betimi ahwe sa nipa yi ba ko ni mienu bia oben omo na sa ni insurance no be ya ama no se be ya mpempi obetimi de akwa yaresa bia na waje na duro ama na ho ato na eso ye ni beje ho pa yo yeda say ye pa Mr. De Graft Mr. Nkrumah final words na wache nipa mienu amaye yo de ye kenyira ne se yare a obinya ye nom na duro eche yɛmfa nto yɛn tirimu saa yɛnya na saa ne yɛte aseɛ saa ɛbɛboa sɛ onipa no wano medra kɔmpɛmpɛmpɛsuo bi na afei ɛde wɔgyeɛ na biribi aba ayaresa deɛ ɛba a ɛyɛ nigye ɛno nti obi a ɔwɔ saa yareɛ biribiara no ɛyɛ hospital yareɛ yɛmfa nto yɛn tirimu saa na yɛntu so anammɔn na ɛntimi mmoa ɔman no abusua ne fidie a ɛbisa ɛbɛpie ɛwom yikyia Brim Central mental health staff for a woman eboa adwuma emasa apomodin titru yare bi te se etwere ye hwe ichia wo nyina afei oda hospital psychiatry unit enuanama ewo ho a wonso ye ne ombo adwuma ne ye wa hayi wonso ewo ho obi fa etiri ko ho a enipa bi wo ho a wo monso behwe ti ye chia ye nyina ye ho nyina yo da menso kakra menso me de beka ho na yare no enye se ye ka se ye ka na sare na eno ano no ebetimi ato me ebetimi ato ye nka se ebia obi a na busua ebi wo mu nko a on se ye bobo bibi se unya akwanshi akora na se ka wuti a ebetimi na emom me na osesi a adom bi na adom ye nti obi a wanya bi no ye besere ye nkyere ne odo na ye nkyere ne kwan na omfa so ebia insurance kwa na betimi abo na mana renew se de be bre na ebre bia ono so betimi age na dro na ne ho ato na yes ye ni ebeje ho saa yachia etifo nso nyina oda government hospital Brim Central CMHs any obia or yes psychiatry adwuma bia anso yachia obia mechia me sister man so Old Town jo yeda say Mr. De Graft na maami ofosu hima me ban so man ka bi de yemfa mobra enu nti no mesere se obechia nipa mienu aman. Okay, Michia, me mama comfort for Sia, our Tonyoma or Oda Market. Besides, Chia or Dan Government Hospital be Obibia or Hubia. Yo, woman, that was say obetness in one casan which yo, I was here for every no, and I been a day a big of Wasi, ever one bray our day abba, a betna, I mind church, I to say ye, Ebia went to me and friend, Mama Semno Wati, Miss Row, Fabitu go to Jim, Nessa Chinabino, so Bimpo went to Yimponako Pie, be say so say, how would be, ya dear be say, how would be a one so Kakra would say, ye no, on so the beboa nipana, when ya sa or how ni bina monon so, et me and ya hotosobi, say ampa. Se
say ya di kura yehwe e wa yaresabea wokɔ da government hospital a ye wenimdifo a wo hwe etwere yade e wo ho oba aboabo ye wo bi wo ho asene ye wo bi wo ho Okomansu ye will be wo Old Town ye will be wo and a health centers ne chiefs compound ni nyina ye wo mental health practitioners e wo ho a wo kwa wo nyina wo mo betimi ahwew ama won so wo ho ato wo ho so na ansa na ye bekɔ no me pese Mr. Nkroma ebobo empempi no ye wo adwemu yare ni bebre wo a aya na bebre na anim se adwemu yare enti no ye time yi aka kakra bi na aso yi de me pese Mr. Nkroma bebobo adwemu yare ahobro no ba ko mienu miensa nan bi so na afia ma won so abutie wo hu sampa se wo ha we kura ade ye me se ya adwemu yare na watu ho anamo yo me da se ye wo ba ko a ye friend say dementia eta ye onyini yare anase empene yare na no na mpren bebre no eta ka wona wanya 65 years edeko eno tie tabo mo be yi pa ebi kura ye timi ka se edro na pese echi no na won kan no mu asem enti na wode ye ni ye eniye ni bia wotaye ne say sometimes aya na ne refi no ho eno ntine bakra wa wo no okonanim a obisa no so ye hwan onim nipa ko wo ye afisa onipa no wadidi nne but obi foforo ko ne chances ye obeka so busume kra mo ma maduane ni ye ena mete ha obi hon ma otimi tu ni niam nyina free dem be hwehwa o ma ni sika wo de bone ntoma no ebe wie tro se nkwara wo fie ho na afa nti da bia na woni wo mo ntokwa ekoba eno eye baako yesanso depression no yebeka na say eya rehomro so empem bebre bi ho a oso anya breaking heart oni abrantie bi oni ababa wo bi asesa ware ena baako adi hwambo na chese afani trim obi so ho ane dofo pa opena sempa odono pa na empofrimo na wafrimo ya obe ho nukra na wo boabo no school wo boabo na adwuma bi nkakra wa hye ne bo se wonyindru se obeye se ama no na mpofrima no nipa no wupre kope se nipa no timi benyasa rehoro so ma no dwea ma ebro so e ma wotimi nya ho eyare ye wo mofra enso yare a ye frene se attention deficit hyperactive disorder aye kan se ADHD sa mofra no aso odin pa ma ne bro so na wujja bofra no nkwa wode ma obekọ na tele no otimi de ebo ankasa brumu na wankasa bi se watoto bo ahwem o man se frejo betimi abie no akọhyem sa bofra no ye adeseye nko a na ontimi ntena ne to so wode ko pe ho asem amfa na nko special school na wode ne ko school ya ye nyina ye ko bia obepon be ba ye day no wode mofre wo su ho nyina be ko asitire afi o kyerɛkyerɛ ni kyerɛ de no no nam dan no ho no wo to bo agu nchense dan no so nti sa bofra no eye no so ye adwumu yare nketo a eka emofra no enso ebi ye obi ti say mania eye onipa bi a one de wanya adwumu yare ne all right but time bia na ne age se wonamu krom so wonamu he wo hu ni se ne age dindindindindindin ogro ho so obi pra osisi a cheso no ne yare ne nyade a eya adwundwun bi na ye no enye oha bi na da no so ne de no ti se wona wo ye careless wo be hye wo ma wo ta ye prone to won tanya yare wo nipa bi a atade ye hye no na so nya ho mpaboa so nya ehu tire ode be ye so nya ni chain so nya ni ring enti sang nipa na ade bi obehye bia so nya ni bibia chese wo study sa nipa na kwede se ne fia wodi na sase so ne ntade nyina wo hu bibia sankrofo no ye prone to such a condition ye mania no tonde o yare de but de bia na wani gem a wasi kromu pa yes be niam a ehia but wo be hu se wodi anije na wodi ye saade no ena ye wo bi nso a ye be kan se schizophrenia sebe wona otaitisi krom na waye no ho basa won de eye baako won de ne se ye obi no ho no ma ohu se nipa mienu miensa kra ejina ho ye ofi se won mo fa dwenbo ne bi afa no ho ba beku no no kan ho asem anaso hu ni se wo be ye aduane na wo be ma ne bi adi eye wadwen so be poison no ti san krofo no ye hardly se woni mu a obedi waduane on didi fie ho da ne nsusuo ne tirimu ponya no se wo de time bia o planning against him and afi so aya na won na ma disorganized otimi shantade be ye 24 boso socks be ye 30 na hyehyɛ ne nan baako
na nneɛma na ɛsoso no ebi bobɔ n'akyi ebi kokura ne nsa left and right kyese wontimi nanso yare ni suni ne banti still ɛwɔ sɛ wɔ so asa nneɛma no edi kura nti ɛno nso ɛwɔ ɛyare a ɛno nso ɛwɔ ɛka even mama aduane a yedi kura ye wo ho yare wɔ hɔ ayɛ bɛka ne sɛ bulimia nervosa yes bulimia nervosa ye woni pa ne bi hɔ no osusu sɛ sometimes on na wo hwɛ no ho osusu sɛ wodi dia wo bɛyɛ kɛse enti aduane na wodi nankasa wo kan na wadi anorexia nervosa ɛno nso firi a ye wo won so a won die aduane wa mi wo sɛ den aduane dia wo bedi sadia san den je sɛ yamfa ma ɛno nso ɛho sunsuanso ɛwɔ hɔ a ɛno sɛ wɔ no yare adwemu yare ndi ɛdɔɔso paa ɛdɔɔso bi tɔtɔ kra yɛ bed waiting yeso krobo wo ma mo juju so krobon oni penya be 7 8 9 10 years 15 no dan so junso kete so enye yare abofra no wanse oni ana so se enti wodi afema kodon pempen so bia wodi akowura SS cross so down junso sa nipa no hia emoa aye wo se onye dronom na eboa ema ne hoto no tiniema we nyina yare we nyina yare nkitenkete a eda oni paso a yare but nipa bebre nhyɛ den ne musa Jo Mr. Nkroma yeda say Mr. De Graft Madam Grace Ofosuhima ene yeda mo ase sembe kan san mama yen cheche ti say yebusuafo Mr. Nkroma bobo bebre so wabobo bebre so just adwemu yare we kra yebeye mu 20% o aka 80% edoso yie papa because nipa bia ni wo 100% normal ya ye nam nyina obia wadwemu yare ba ko mienu bi wo ne ho je say wo de ne so na meye kese a wo hu ne se wo de oye pepepesin obia wo kakra ne mo bia so de wo bra eba enu nti no ye koso aye ko yanimi de na ewuma ye be frɛ Mr. Nkroma no abeka yensa ye pese o kyerɛkyerɛ ya ma ye hu sampa nipa bia no wo hwa wo sese de obia tie bia hu se de obegina tum because obia ne de da ne so ai intapomuden emredwumedie na wosie ye wa Ahenkan 93.3 FM so no ye de bra ofia de bia bra donko abo e de kosise no mienu ebebo apemu pepepe no nti nyabre ema yen da bia na ma ofidie ne na Ahenkan na ti ye nwumedie ne nyina na ha de ne pankwa ene free ha eba na me kai wo se nyame ya doma ekine nwumre 10 to 12 ye de odonta bai no wajime se meet wa come don chen nyame ya doma ekine nwumre ye de brew se de da ye no yesiesie dem yesiesie fie yesiesie mpaso yesiesie awade no yesiesie bibia bebia ofrefo na wo frɛ no me pa cho me mfa ye bi ahomacho fotu mu no manfrɛ afena wo frɛ we de mpacho pa me mfa nyame ya doma ekine nwumre odonta ban so na wa frɛ wai wo frɛ so na ya pomuden ho asɛm so ayentie because e ho ne de ye kasafa ware ene ye dem nkomonko aho enti nyame ya doma ekine busuafo mu nhia me enwumre brad no ndu abo e de kosise dumienu ebebo na yemfa odomu ensensem empaso enkomopa yemfa emre mu na ma ware no enso se etwan te setai no obi atimu a enye ye ai na aboa ama wo oba me ne wo yetimi aye homework eye na ye kununom etimi adoyen na emema ye nso ye yerenom etimi asubmit won ho ye di obuo ama ye mfi se bema ene hwan bema ene ne wodo ne yere na wogina ne nanso na wosipi no sita na ne yere ebu no na ne yere frɛ no daddy na ne yere frɛ no honey na ne yere frɛ no baby na mom ne yere frɛ no kwadwo papa ana kwaku papa enu tinyame yadoma ekina nwumre hyiame na yemfa dwumadi emre na mekoso akai wo say Awurabena catering and bakery services yeguso a ye adwuma say ye meat pie say ye wedding cake birthday cake ade bia ye pastries aduane bia wo hia for programs jollof fufuo bibia wo de order ne ba ye be ya ma fe ye be ye ni nyina ma wankasa wo di aduane a wona e be ba program ase nyina be di adanse sampa aduane pa e wo baabi wo betimi afre yen wo 0546827329 0546827329 afenso pe hot oven pastries from oven straight ye de bia pastries na ehye na so pe bia dia ye wo frimpon stores hwa wo ba mandarin anim hwa wo be hu se wo ho ye yi free oven mu ahyehye na wabeje wo de say ye cake say ye meat pie
say ye cookies say ye rock bands bibia pibia wo ba wo benya bi wo ho big chips ni nyina ebi wo ho enti bo mode ane twa weni ehwe wo ne bedi aduane pa na ma wanyini ache ye da wase wo ye obema wafo ba wafo nso ano surprise wo yire wo ba ho surprise bi apibia be package ne kama ne dia mana dia komona ma odono etimi aso hia menya me yadoma echina enwumre me amedi dwumedi ho chia me media ene Awurabena radio Ness and menua be ma kobike and edenyom etoto ase ede ekwa be fonten time Facebook so emajumedi ye krabesha afenso ya bejafo ebe kan ye ho ye Mr Prince Nkroma Mr Adigraft donko ena Madam Grace ofosu hima wonyina afi aban ya resabia kese a wo Brim Central District ase Michel Dan Government Hospital ena obekan ye nsa ema yitimi edejumedi etisi ebrewo edamase semonya bre etie ye ndasene ebesanso ehia bye bye.